Esanse Nyankopon cheche Adom na owo obia ene de odema no nti. Eye no krese se wokọ Dr. Time da so aso eye a ebeje wonsem. Eno na ya asapon. Wode aye jonto okeka ede sisi eni no. Ntubon se dwom no tie na efa bi no aye otefa. Medofo emachi se yehia ewo Afisem komotwetwe so enne. De bia meka se enipa pi wo chirimpo ene adayeso. Na so wo monte aponti saa da yeso no ne trimupo no akadem ebi kura de wo mo de awu na so nhranka nyame se wo cheche Adom no ode ayaresa de ni bi ama Dr. Time da so a wo de wani kire Medimafo a na wo kwa akodi wo yare ne ho nsem e de ama o anopai doctor ni a wo no be ye wo yare ne ho lawyer no o wa ha one Dr. Time da so Dr. Mpacho akwaba ya na unyuma yefo nyina ho ye obi ati apapa yeda nyame ase na wo si birthday na ye September 21st me date ni dam trimpa de say party no abekoso no mani de akire enya me nwanwa se obeto party because why be da but awoda ne nso ada no nyame de beche wo no mani de akire na ye nim se nyame o de beche wo nso eti enya nru hokre happy birthday in advance me da was pa Nyankopon hira o and na ye 23rd na wawoda ya mama kai adwa hema ba nanama ewo Amsterdam Cryness. Oh, sister. Nana, happy birthday to you. Dr. Adeyemi enkomo. Na ye ka se niama nana ama kra de asimetri mu nana ama te se o. Oh, okay. O ye nipa dododo. Yeah. Te se de wo ho bi ba wo kresika o o de ayaresa no de ma no. Yes. Se wo kosue nana ama se de obedi o de obeda o de be ma o. Sabina Nanama Yemame. Nanama, happy birthday to you. Happy 50th birthday to you. Na e wotrose mu se udi mfrisha na duonu a afi nkwasom bi kra wom no Nyankopon na ayi ufrim na obede wo ho. Nana, nyame ma wonne wo ho wona pa nyina. Amen. Happy birthday to you Nanama. Enti doctor and then so na no ye hu adanse no. Yes. Na asese kramafo kan na kasa be bien krabata won kran but that no ma yete asese nkakra yes. One at a time. No one wakam. Yeah, that's it. Na ma me no a wono so ne hoto no no kopie abroche no. Asese nipa bebre na wode wo mo eba. Sa wo no a me kasa sister bi kura waba ono so ye declare no sa ono so abafo na declare no. Yeah, Nyankopon Adom na enro bai kase bi a waye no enye asemketo a na wafon kura na wonkan no kura nka nipa ho by the Nyankopon na Medimafo so ye no me kura no agimensem me na me kan say me yes wo say yes I le ba say agimensem because ya ma na buka faso anano man last week Monday no sister bi buy oni o ma me ne buy na o buy na all catch them say doctor enka ma badada do mfinhia dunum nie na madadam a mentumi nsole na me frɛ obi wo Kumase me nua ba akwa wo di machi wo Kumase ma te Dr. Time da so wo Kumase a doctor onyini bebre ontimi nkofa maami owo 90 years se wo mra me di adanse man enti kan me besa me ba eti say ozuo di hia na tana wo ba bi wo kan na sister ya bo ato agu ana da kudi o se no me to na o hese di obi bedi adanse ewo TV station ba ko ewo Accra ha no se no obekọ on frɛ ni sister no kra na wo no wakwa kɔhye ne ho wo no ankasa esimu pampan aba eno so de o maame no so dadam o maame no entena fie na wonu mom no yemfa no enkomra na wonkonko hese etisa ampa sister so wo baaye doctor se na wotwe obesole anante eno se sade a wo mo abusua fie wo oboase okay enti oboase no de wo mo fa no nko ho won na matema ha maame ni fritema wona matema ha sei ye fa no nko oboase na wo modine ko oboase sister say eda ba ko mienu miensa woda sole anopa no wo se ase onyale da obi a wire for 15 years ase je se wo sole free nimpa so no
asa wonyale wona asase so da wose opie ye osebo 190 wose mananti sister ade ye ne yense oba ye mentwa no wose doctor ke wo yi videos bi twida wose we me koda aba ayale sabia so kese power akra machine ye de meto so sima mako edubia ye 100 cedis wose edubia bia ni padium timi ye ne ya jese nanka wo wukura wo pe enti baby ya wotimi so ka say ye ne koto machine so a na emiem wose 10 minutes bia otua 100 Ghana cedis ya declare say ni nompe nyina ayeyam o kese nompe nyina ho awewi a ontumi nsole nante da 3 days e wo Medimafo Herbal clinic so de mata na sole ananti a ne maame nso aba what the doctor say enye se minyan kro ono wo kumase ha enki ya badadada na me ka kire obi a wo he me say onka na komanto yem se wo ba wo tirim se o ba Medimafo a ma wa dwene nyo te se obi a okokena akonsidie bebre wo mu be si wa dwene pi na be piem enka ntro bi se me ba na ye de etisen ebi na oka won kwaje de ahye anase ono kura ope so we yare da ho eno so ho maami bi si wa yale a che obepie Medimafo so fu maami bi wo so wo koduru ye ono ase eye life o enye se ebi a woda no so dai o so koduru fie na obi tene mpa so ka ken se na hwan na kire sa kwan we sei hwan na kire ne ho oba wo ko ye no wo se wa ye so fu maami wa yale a che wo so ko nipa se hwan na kire sa kwan no we are so Just a nima esisi wo Medimafo Herbal clinic no e buru nipa adwen nti ase yeso entena se mayale enkuwate e mayale enwu wanimu ase Medimafo aba se obedi ama wo biada obetu anamo aba Medimafo Herbal clinic mami be piem wo ho na Dr. Tam that so enfo ne Tam ento wo brado so makatro se enchepi Dr. Birthday so ye ba be che TV ya che emo ne anwa nipa 30 this is question the AC corner doctor say was na ye 35 ene e bedru ho na ko do si frefre no wa krampa ye be san kra tumu bi because the one go for si frefre no tre say obi e pe TV obi si me nya bi da we the doctor we dey e say me timi nya bi di bo me da ho me pai bone say wa ye me yenti ento se 21st September ni bidu no erade ennom nenya te se 100 kra me da wase pa me da wase so TV no hwe Adom TV woni fia waka say Dr. Time da so da romanti ena me so me hwe TV me fia nya be ye ne sa ma Medimafo de oyalefo bia Medimafo ne ehwa a kire se doctor se gise de wo wuo pe anasa ne nsagunubu na ye hia no wo Medimafo Herbal clinic yale bia ni asase we so eni aduro obi ka yese media me yale na me yale ne eni aduro oboa wodi anope wo a woduru Medimafo Herbal clinic wo ma hoda nipa bebere ho wodi a opa twepen wo bia waba hoda na busa se papa me ma hada na wo na waba hada oba ye ne etisen de obetien se hwe me ba mani nwuna de ena mitumi kenkan me ba na misisi achia ena mitumi nante me ba me ma na so me ba ye ena me na me ba na mitumi nkasa ena mitumi kasa adansi enkrofo die TV so radio so nyina ye adansi pefe ekire se Medimafo aba amaga na man be piem wo kumaze abua kwa agogo na doctor wo shebra to yale so na wo fo ne bra to yale so enni nkuguo no onfo ne bra ni bi ento so e wo Medimafo Herbal clinic TV ne se ye chama wona wo card e wo ho okay and I no kan enti sa wo se wo pe TV ni bia ene ya asase ko Medimafo Herbal clinic na kwaje wo card wo card ni wi a on the 21st September no wotimi bedi la no bia from 1 bed to bed 50 nyankopon ye wadom a won sabe kan wo TV a akinye bia ni hu wo Medimafo Herbal clinic be pm e wo Dr. Tam da so mesisi mechika se me kotodwe me kwada mentumi na me widie mo hyehyeme me nase atata wanya ka akwanhia wonamu obu wonsam obu doctor se ni nyina ye entetia case
ewo Medimafo Herbal Clinic doctor we no si wo bu akontam be bosome miensa mrewafo atopomaguo enkokrafo asole anante wona wote hwe mu a wasole anante a wontumi nkan efise ade achi na doctor fun sha se Herbal a adansidi enku a Dr. Maniatio, Matopuma Tunio, Masolia Nantio, Matumia Caseo, Mahunadio, ye mami kura de na ye nan so da ye se, obet mo ba be kan atiasefo ho hwede onyankopon ena Medimafo so aye kire se, Medimafo ni amawo a, wen bie ne betimi edi amawo, be piem wo kumase ebu akwa agogo, me kai papa bo doctor, na minim se mabusuafo kumia fa me kokofo. Me ye kokofo we ye mfihie num ne mentimu nsimu da ma adwe nya se ye kumi na de afa efuo no ma chinchin akomie bi edi ko se nka Kristo ni mi chini ko na nsu se na nua hini ha ma ewo Medimafo heyi betumi asame yade nipa be yade be hu ba bi obenya yaresa no na wa chinchin abre be pie mo ho doctor ye me pie mo wo Medimafo Herbal Clinic ebu akwa agogo jo na numbers no so enna egu u screen is no 0244 774 282 0244 774 282 enna 0500 727 215 0500 727 215 na doctor yen kan che o man for say enye se doctor say obema TV nti o kwa akoyi card wo bra wo nyare nyame mpesa enkonkoje de usuro se beba wo so no emfa kwati kwan na edufudie enkoje yesa yare wo ho onyare na akoko yika so obenya TV a ahwe yi na akoyare enye sa afenso etode bia se de wo koba waye mobo no eno ne obi ani jesem enti obi wo ho a bia bekọ aho beto no na o si ukwan ya ahwe yi na de ogidie no honhom ka kire ono tie se doctor de o ka kire ye no obi ho no kra na wo yare da ho oda wo ho a wo hwe wo sa no pe wo sa ya tie nyame ne tie wo ne ne tu anamon ye da se ye da se pa enti anopen so doctor ka de ye a kire ho dodo wo a ye ko ebu akwa agogo e wa santamanta Medimafo Herbal Clinic na Dr. Time da so at the time ato ye yare so doctor anopen so meni ahwefo da se nyame nshira wadwuma so no mpeda wa yare sa adom mu amen abusiafo meni doctor de si na enne meni wonkomo aye die no mebisa se ebeye den no obi ahia obi akache ne se bedo oboa na brabom na hiadiem na de aye na eyeme ehinta sempa wo adofo mienu ntam ne se ade ayefra ne se adagya no safo no penenim na odonti omudan wajanso e de kire won ho efise de bia obehia obi no no wakra ne ho nanso sa adagya ne de adofo na eche enso ebe wiase no enipa wo modo wo ho ano eche adagya no na ba ko edi ba ko dem aye ade ne de sa aba medofo yi enkomo aye ba bedie no ohwese de krachi bia ye raba bi se medo no ahwie asedagu ne so a Mr. Ochai Memeba.